there. Right, I shall for a mamuna kwaba at the PSTV so. The master someone na de bia no moshe. And then come church from could be a bro. Nina and say saka. A rabbi fair. I just huna. When you be pa no for papa. Nina and say, Jumedic CB Cosso a war. A Akuapem. Na Yansakan were free Akuapem upon so anwaba and a PSTV. Yanen babedin come. Nina a Mr&Miss Akuapem 2021. Koso Akuapem hono. Nti ono she knows more about the program. Nti ono be kabibre na e de atren. Na ni din a yede to aba ermano no mena. Obaswa ye de code no de abeya be to aba ene kwan be fa so a obetumi akona nim nyina abemam. Na de ameka e de atre wa wo hwem ne se. Men hwe interview ni keke na mom kire wodo. Show some love, show some love. The abe say befa phone na afi no ya tro kwan befa so abetumi ato aba no. Mede na kamnya na kwakọ gikru ano. Sanse no ho fe eloquent ujane na so a obetumi abo apa. Mede ndi odi asempa kojo eje o share papa story TV live. De kanyina say stay tuned. E be ba na afi de kanyina so ye de abro. Mi twa me ho aba. Mr&Miss Akuapem, maintaining and projecting our culture. Ofiepe. Ago Ghana, ago Akuapem. Me ding de mena efua odei esiedu. Me yo Akuapem nipo. Na wa Mr&Miss Akuapem akensi. Me na me regina ediama tutu Akuapem. Aye menanye da kweda katram. Apeni medincho omang aye nim yang abose. Jew, Sanya menina se wobetimi ehu ne watumi atinya bakwasam ne Akuapem abakwasam dia na ade ba ko penese se wo ye mame esanse mpahini se benu sun a emia duakoro wo nso ejemframa ebu enu ti bomodian na to aba ne mame enu pene betimi aboa me ne manya hoden sonko na dan ne dan nyinara betimi aba bebo Akuapem amane ne amamre eni tutuman amane ne amamre hodawuru ede amawo adena obetima ya ne se obefa wa ahomachirafo no ne watumi emia *713*900# wo mia so a wobehu se ding makomaku enum beba sa makomaku enum na edikan no menka ho bi na mo hwa ase wa behu se watwro 99 ana aduokron akonon bomodian na buanu gu wo phone ne so obo pepepe wobehu se ding foforo asenya ba me na metoso edu me na ding na wo no ye me na spell ne ye MENA mena eno no ubomodian mia do no so a wobehu se afei option foforo asenya ba no wadi so fefefe dodo biara pesa oton mame no na wato wa mame eno no wi a eno pene betimi amama hoɔden no na dan nyina makasa kansi mu ne matimi abo Akuapem amane ne amamra ho ban meje de sa wodɔ me so me dɔ wo esane se ye nyina no sansa ne betimi awie pɛye no ya no dɔ ye ho sa wodɔ me dia ɛya na wato waba no amame Mr&Miss Akuapem, promoting and projecting our culture. Mr&Miss Akuapem, Ofiepe, Akuapem tiase. Right, Ashafo, it sounds like na kwaba ediba PSTV so Papa Story TV live on Facebook, YouTube, Instagram and all the social media network. Mika say ne me de abayo kama ibeba na me no abedin komo me hye mobo say ibedi sanko na nyina ne say we Miss and Mr. Akuapem and I say Mr&Miss Akuapem 2021 todwa e obepo no so ebepo tenten na ofo a onwe da ne ho ana ne say dwumedie no ekoso ho a kyese ohwe abayo a ogyan na so a obo adwuma yie na obia eto na ba ede amana ene sister ifefefe otimi nchen a friend say mena a ene yebedi eye sa pageant no ho enkomo na wa kyerɛ kwan of us wa onokra otumi beye bi na afi kwan be fa so a ibetumi ato aba e dia man dia me ka kyerɛ ne sɛ menhwɛ keke ne momboae na so to na fa ne din kɔ sɛ na be ya at the end of the contest no ono betumi ehwe edikan na menim sɛ wa hwɛ me so de obeye amana ye fɛ odofo pa mu akɔ yeja ampom ti sɛ
Nyankopon adom me hu ye pa. Hi, Papa Story TV. Yeah, me hu bo adwuma pa. How do you feel here? Oh, bibia de na akwan mu pa. Bibia de na akwan mu. Jumede be na ye ka ho asem. Sanya wudi kankan no, Jumedi no Mr&Miss Akuapem 2021 where the maiden edition. Na chese we na edi kan kra ye wo Akuapem mu na ye de reboa ama yaka Akuapem nyina abome sansa wo hwe Akuapem mu a ye wo mantam makomako dunson 17 towns ena etumi kabom na ye Akuapem fitikro fitibrekuso so kopem eprede ena chese ye wo 17 towns enu ntino adwumaku a wondi ndi Chilky Modeling Agency ene Akuapem hene eka wontamabo mu hu se wotumi boa ema Akuapem nyina yaka ye hu bom enu ntina wo hye etifi asema na se ade eda so wo se unifying, promoting and projecting our culture yareka Akuapem nyina bom yewia yetimi aboyen amane ne amamre hu dawuru yetanya tumi atoa pete wiase nyina ma obi ahu se yi Akuapem so ye wo amane ne amamra eye fe na eye akono se obitumi tu hu kwan efi abrochiri ne kuro so ne man so eba behwe bi se ne obi wo ho tu kwan akwa asantemam no sanso no Akuapem so obi betimi atu kwan aba behwe yan amane ne amamra eye fe. Oh, okay. It's not say where first ever. Pacho you eyi ania edikan. Oh, okay. Now, how many contestants? Ne ye nam ye mako 17 ye beka ne se dunson pacho you. Ti ebi afim. For now ne de yaka 13. Okay. For now the yaka 13. All right. A kase beauty pageant ya de bia esunye. Ne nya ne se e kire 1 ahofe. 2 boldness. How are obetumi I express who nipem. How are betumi akoni obi ni sanema ebre. I see you to be a pretty lady, all right. And then a kauna ema oko join this pageant. Me de fiti me mofra say at the age of let's say me fan say 13 satana me class 5 and I me sha say if you as a can anyensem e wo school enti na eba ne kasa oba me krom tutu Akuapem a obi anim se me pe kasa pa na me sua asane a wo kasa woni pe me ntimi nsuro ni pe anim ne kasa sane a odi kankan se eba no akan si bi se ya ohia obi owo akokuduru onsuro ni pe anim ne kasa obi a obetimi agina ni pe anim akasa bibiare mmoni hu na me je di se sane amani nyina nso me wo na ne atwa to krade wo hwe me nso a se be mpɛ aduasa me ho ye fe kakra Our fede wa her cry udi ho dance we so the black beauty we no makeup asembia in fact wa chere the intia okay na tif on so show o maybe say program no started saying na send kwakowie program ne de ye fi ase first August enti no ye nyame boa Sunday ye dan yanim ne 4th week a ye na watch makoma nan a ya ye nen na watch bia ye obi bia ye ne edi kan ye south fontom from obo Akuapem ma anya saw pa aya ye saw ye fontom from asaw ne wie ye kira ase ne edi ho nyina nso no dwumadi tuatua so me ye ne fefefe last week na watch ye twam kwasi dai ye hye ye mpatam aya ne boni bi koso mabu ni mu ye beka obrofo kasam se deviant behaviors enti ye kasa de fan ho a obia beda asa nya manadia eye fefefe mimi say ye wie no last week me na me wini most eloquent award me na me fai ntino yenim se yerebo ye homode nanso mpa ni se duakro we je mframa ebu akọ ho enye kwai ne me hia ne se adofo a more hwemi mprempren munyina mo beka mo ho abom na matai ma achi na metimi ahye ahenkyɛw no esanse me de mani so ade ho kasinti amerikosa akansi ne se wo bo Akuapem ma edu ayiye so edu se yere hya afa bi a obehu samo franke toa won a ware kan nwensam ka won a ware sa bomba won a woyen akyene nsore ye batebe wi achi no sankrofo hina na eboa won wode de ne saa no wode anyin won a wode won ho be hye ne mabonim no wode won ho ahye nsa no mu ne saa ne mani esanse won anyo oboafo bi enu nti no nyame ye madom na me hya ahenkyɛw ne se Miss Akuapem a mejina ho yetumi apebia ba ko a yebebo nyama ne ne nyamamre ehu dawuru wo ho se ne obroni beka se cultural center no
ye pe ba ko a ye nyina ye betimi akọ wani to obi tu kwan krabo nim se bia we na merekọ akọhye Akuapem amane ne amamre eno nti me de mani so ade hunen me je de se won so beboa me ama no atumi awie peye. All right, now e be bisa say you see no wa be train udin ana process no se ne ete obewo real name we are now fi wa train udin a ode ye se dwumede udin ankasa de say me din de me na Afua Odai Esiedu me na Afua Odai Esiedu me ye Akuapem po me fitutu Akuapem a ye mnan eye da kweda katram omanga wo pentem di ngani ma wo bedi ncho ho na me fina wo akansi mu di din a me di wo mu eye mena din no ye mena MENA senya chumba kan se mena sa pepepe net na eba ni voting na eye star 713 star 900 hash star 713 star 900 hash o send ko all networks so a first edin 6 bedi kan aba enu me din ka ho obon say next 99 wo no abo 99 no na e de wa ko next page me na meto so 10 din ne ye me na afei obo 10 ne hye ho a na dodo bi a pese wo to ma me no na afei wadi nhihye ne so fefefe me di me je de say wo ka me ho na wo boa me na sa anamon fefefe ya meritui wo boa me a ebewie peye wo pese wo sponsor me kran so a ka mani beje ho papa esan se me de me wani so ade hu no na bia ni so ade hu na me wo no e ya ade ba ko since ade ba ko nso ne se metime anya oboafo ama mi mu ayeduru no eno so ehu hia nti be bia wo hwe mi bia no wo pese wo boa me na obo ma chi dom a mani beje ho papa. All right, nti ahwefo se wo hwe video ya koso ya be hu se ye de nimfoni ene afei code no so ato nchen ho a wan kasa so betuma hwe na wadi so o se obo star 713 star 900 hash obo ne sa na afei no wa select mo se option be bye eno ne din count okọ 99 ho de ne din to so edu 10 me ma to me de nim se won so ahwe me so enche won so be to de nti number no go screen so no ana se ne particulars ne go screen so no ana ebe hwe ne de to aba no e de ama no na yembra ni sei se ebe Akuapem a enim se Akuapem de mo amamre pa e bi eden uba Akuapem mu a amane ne amamre ne de wo bebre na ye ka se amane ye se bribi ereba besi anampo yare ye bibi nhihye ya wo bedi so no eno na e kire se wore ya amane se ebi aware orije aware a amane bekoso enu nti no oba homa se ne ye ja aware no obehu se ye wa amane wom abedi nto amane wom sabimpo empangaduase obi fimu ne wore ye na ayi a amane enso ye den ekoso ewom nti amane ne de mintimi nka se sa amane we ne ye one ye bebre na se nhihye ye bekoso wom se ne ye beka nse process no eno na ebe de se you ye wa amane ne amamra eye fe se empempi no yen ahemiafo ana ahemia se worokọ yi ase a bon se won asiesie wo ho fefefe amane kwan so no se onhu so ahemia bi asiesie no ho na kọben na me kire se kọben ya ade kokọ wa ase na brisi gusura na eno na kire se so ahemia no yi na wa ase no onipa akone dampem na se wo kosi onipa ne pe na ode kọben no ekosoro na brisi baase a na chese nwa kwa akosie so onipa akone worokọ akonum sikasa ebi wo ho a wunnim saade no saa nyama we nyina eya ade a ewo ho a obi wo ho onim enti se obi wo se me kwa yi ase dancing kra we fra ne ntama odi bia si ne odi bia guso onti ase wa ya ne bia keke nanso no amamra kwan so no ana ama ne kwan so ne de anka se so onipa ne dampem ne wonsie ne ya se kọben no ekwase na brisi egusoro na chese onipa ne dampem ware sie ni pe ne ware kwa akonum ni sikasa se brisi no ebaase na kọben ayeden abashoro na chese ware num so onipa akono esika sa Since we the Jumedi be a more educate the general public. So na be at least once we be who dia ekoso. Na e baby say Jumedi na ekoso a da ben obi pese o hwebia senate. Me pacho Jumedi ne de eyekwasi dankuto na ye
kwasi dankoto ne ye wo Akuapem Akuapem flip bar wo Akuapem Akuapem na kwasi dan no so no ye pon asori a non ya cha ne non abiesa pepepe ne ya ahase na ya ahase fefefe no nti de bia ye woni ayaya eno so no eya akona esan eye fe na eba social media so mpacho you imprempren de eba Facebook live ewo Ofie TV nti no ebo 3 pepepe na ko Ofie TV a kwasi da bia obehu se dwumadi ni twagu wo ho fefefe ena mpo no Mr&Miss Akuapem so one page of Facebook nso okọ abehu se dwumadi no etwagu wo ho fefefe. Alright, nti sisi a yedin komo ye fan say obi a show interest say opese oboa na okoje ahenche no ede ba number ben na say nipa betimi afre wa faso number ubetimi afre me ede afaso no eye 0555 710 653 0555 710 653 and 0546 251529 0546 1525 0546 251529 ofre fasa numbers ebiensa unsabe kame. Alright, now mobile money so edimbe ne was na mawes mobile money edinya ewo no niamidi kandi to 0555 71 0653 no eye Gloria Esiedu. Nti wan ne na jin komo yi Niaone na twetwe niaone ne redi nkomo ene dey eye mena efua odey Esiedu obi a oje di se obiara betimi abɔ ne homoden wɔ abrabɔ yi mu emfa ho nia ekoso wɔ abrabɔ mu se wosipi na wo ye wadwene yiye se wo pese wodi nkunima nkunimdi betimi abawa akwan mu saa obia no na enede mo na na twetwe nkomo a oje di se emia nyina so obia bi abɔ ne homoden a obetimi aye nkunimdi ni nti dwumede be na mudi Mr&Miss Akuapem 2021 to dwawe ekoso ewo Akuapem mu just a Akuapem Akuapem a ni nyina no ye Akuapem na iridi se adwumadi we mo district ne den eye Akuapem North nanso no obo Akuapem ma eye district abien mensia bie na yaka abom na mensia bie sakra ye we Akuapem South Akuapem North ene okre Akuapem North Akuapem South ene okre sa mensia bie san ka bom na eye Akuapem alright nti arefo yeden komotwetwe no ebesi na answer na edibesi no sambe born number for the last ohima ifefa mene ne twetwe nkomoi oye Mr&Miss Akuapem a chese 2021 ye sure ba ogyina na nso tumi kasawa okudro ne bota yesi ne so asunye a obetumi aboa na ono nso wa ma oman Ghana akona ni we Ghana asem ne ka when you selfish interest and I say be an self interest and only can once or sure by your team in champion interview one casada hormone say about ready and hofe the may ready everyone say also at least obebuano or the mobile money number to ja different number no na buano be so o daily code na obekanya na what me that to about the amount until me come to change baby see no once and be see no me the number and I feel code not to until oima mena na say mena so dey ba we honest my mother my mother me ma me so dey afiampo enti me na o number ni sisu biem abrahye mu kakra ansa na mesi so no me fa inchia kese emfa wo kasafri so ana wahwe mfoni so na memfama obia na nititiro ye Akuapem mu nyina mechi obia megye se yebetimi edi nkunim edi abomu ye Akuapem ni ana ofi Akuapem mu nkuto di afawo homodem bo wonimudie wa ahode wo sika bibia fa time echi nititiro eye tutu Akuapem fo past student edema benkum senior high school na chese bosafo nyina obia amfa ninimdie na ahode in time echi na apia enti a otoso anan na tutu Akuapem ehene na michia papa panchia kase enko enfama wenedei na wontumi na chese mankrado a owo tutu Akuapem ene ahemfo aka nyina owo tutu Akuapem nyina no na hemia a owo tutu Akuapem na nso michia no obibiara ojedi no wogidi wo mimu se you metimi edi nkunem nchia kase nkoma me number no a obetimi aseni mobile money edi afaso no ye 0555 710 653 0555 710 653 ena mi code ni ye *713*900# *713
900# o sene a me na meto so number 10 e pa choto abane mame e sanse mi je di say ye betimi e di nkunim abom ene adasufu nyina ene dei mo hweme nyankopon hira mo na mo mfa mo nimde ne ma ahode ne mpaibo entime echi. All right, that's entire for the munyina mas se mo jebre na mo tena afidie ho na mo hye mfitin ase besi samre medin de odi asempa kodwaje makra munyina.